Yeah, Sabre yɛkyia obi biara. Yɛde nkyia mu wɔ zen ɛna efiri ɔdomankoma akakye ɛde brɛw. Ɔdomankoma atiefoɔ, ahwɛfoɔ, nimdeɛfoɔ, abrempɔn, amantwe ɛne akɛseɛ a etie ɔdomankoma. Nyankopɔn nhyira mu nyinaa. Mo messages a yana ana mo comment na ade na yehu. Mo adwea mo kyerɛ bia yehu. Ya, yekan pa. Nyame nhyira mo. Na me koso me de afutusem ama wo sɛ ana motivational way no. Ɛne sɛ ewiase a yɛwei ɛmfa wani ntu obi so. Kyerɛsɛm kora sɛ ɛnome nka nipa a wɔde ne ho to ne nyɔnko so. Ɛmfa wani ntu obi so. Ne ɛwoyɛ no kɔsoa na yɛ. Ɛmpa ba wadeɛ bi a woyɛ mu. Na sɛ wampa ba a wobɛtwa so aba. Ɛma obi nkyerɛw ne ɛsɛ woyɛ a yɛ papa ma wo. But wankasa tena ase na hwɛ sɛ ade a meyɛ meyɛ ne nei ɔkyena ɛbɛwie me sɛ. Meda ase. Nyame nhyira wo. Kɔsoa deɛ woyɛ no kɔsoa. Na mo hwehwɛ sɛ ade anya wo de adeɛ ɔmfa wo nsa nkonkoka. Ɛma wani ntra wani ntɔn. Ɛma wo nsa entra asuo na nsa bi etra asuo ne etwa so. Na mo ma wo nsa no enkɔ ne yɛ wankasa wo dea ɛso. Ɛma obi mfa de yɛ wo dea. Hwɛ be ma no ɛma obi nyini mfiri wo nsam. Oba ne ma obi nyini mfiri nsam because ɛyɛ wo dea. Kyerɛ me pa kyerɛ sɛ ade a yɛ wo dea de ɛma ne nkɔ. Nipa na waba yɛbɛtɔ ade nne no. Sɛ wo hwɛ na sade no ɔtɔ no wanya so kakra ɛma ne mfa sika ne nkɔ. Bɔmɔden gi sika no. Na nipa saa so baako bɛ sɛ num nsia nson edu ɛba na wonya kakra so a ɛno de kyerɛ sɛ wodi dwa. Nyame nhyira wo. Ne anyina no sɛ wo subscribe dwumadi ya bɔmɔden sɛ wo bɛ subscribe. Na bɛka Odomankoma busua no. Da nsɛm a yɛkyɛ no ebi aba wo. Anɔpa yi ana pɛmpɛnsuo yi awia yi anwumre yi Bribiala obetime nka no. Mebisa asɛm baako mmienu. Ɛsɛ ɛyampa sɛ Kumawood. We no menka ne Kumawood nko ɛne Garwood nyinaa kyɛ sɛ ɛya ɛnokora sɛ sinitwa ɔmokɔ set so a ɛya na nsensɛm bi esi hɔ ampa ana. Ne ɛtɔso ɛyɛ nokora sɛ ɛya ne ntɔkwa ebi esi ɛhɔ ana. Na ɛdeɛ bɛn paa ne ya na ɛkɔfa ba. Ne kɔfa ba paa no ɛne deɛ wai. Na ɛdeɛ hwrɛma bɛn ne ya na tai hwehwɛ nwom. Because mpani sɛ ne wɔde ahwedeɛ ba afi wɔno ne de wansana ba afi. Enti ebisa sɛ ɛdeɛ paa ne ya na ɛkɔhwehwɛ nsɛm no ɛde ba. Moma yɛnhwɛ nanu yara enura yada fini na nse ba nura yara ma won se video bi etwagu pa wo social media but me video no nyade a me drop na nso so Ogyam ya ma me buafu kakra ma drop video no esan se Ogyam ababontia be defend ade na no defend ye no enko yie Ogyam obi a me pena sempa but ade we de wayire ne ho a se ade fita no obepenti ama na yetum ya no wo de momentie wodi oyimra na menka se mi nkyerɛw menko tie wodi oyibla me ba beka se bi akyerɛw we na ko kwa wale uni ya hili uni we na kwa wale banka we so no Mr. Banka banka machomba to fanya wo muni we banka ye tuma eza mo to fanya wo muni muti eza juma no na san kwa tiasem no odi ya wasa ke mo de ya kata na wo ku kwa ye de wo na se na me ya kwa kwa tiasem so mi mo be na wo tu bi na we ma to ma wo ko da sha wo ku pe ne ma ti we ti nyana na me da mo na no we ta mo ya na ma mo so like for small na age na da ta ka so wo kan ha be ni na ja ya se ni so na wo ni wo te na ta ya ko so je ma se ma so te no si so na da no ko na ba na so da mo ko ba so ye se na no go ta ka no ba 5 times so e bia no fa
Ayasem. Na wonim mempese me drop video no. Na so Ogyam ya me drop video na mama hwe. Mama yenko na yenko tie Ogyam nso asem ono nso baka obabonte pa defend ade ne. Mama yenko tie Ogyam nso de. Emre ba ye beto aso. Enchirawo. Ejiro se fini nu a na so wu wa kete ne utibu adi. Na ani utibu ano obona mpa enu yinsi ampa ene befu okochi na mpa. Nke mo asem nchirawo. Nene ti mo ko fo na mu ya papa ko bi na ko betuma wusi ni fo da pa ade we ko so na o mu yesi no o mo bopon ana director dey say K2 for your sound mind anu criticize and to koi o ze le ba no utima ya na Ntino me go me to wa se o share da. O share na ye den. Dabi sabi so bi na wonyam ya wo kan. O should be the man of any abro. I was to the reg no share da. No be to show bi so. E wo sin. No be to but we no. Very o se ka no mo plan na ko bo sense. No shade no. E sha se e yes I agree. O se be to mu no. What was it for you? You didn't need for that piano number. We was also money cut the outcome. We said creativity. Why what it will be? Ogyam, inti move creative way. Eddie arise Kumawood na na tell me. Wait, I know who's a Kumawood for. You tell me what I say. What else is there? Who's out there? Who's there? Who's there? As you were telling the name said, I dream that you see, you feel Kumawood. You could have mentality. Is a very your mentality. Hey, Ogyam. Yes. Obi no I pure be to for. And I'm creativity so okay. It's not for the senior man name won't get. And then the senior is no. Yana me wula for yana me dino who yaw. Senior, you make not creating him be. I said, after the current two as the current two. So to know who you know, and you're young one in bo, and you're young and you're young son. And I may say, yes, sadly. And that's what you come in the corner. I'm going to do what that is. Only you will cook it. Only you did this set. Yalan did not work. Only so, Franca, my friend Franca could tell you, we saw was the Franca could tell money. Take on a K2, a card in the room, and a part. Who's I hit here? Who creative I am say I to Ghana for any more better say Mumai Mukuma would never write. That's radio or be able to say because I'm more quanta. No more say your creativity there no actually never be a sense of maybe do the fear. Let me know I didn't say move. As we didn't have any moody. I don't know. I can't make my name against the fear. Oh, we don't know him say and so that wouldn't have gone and you. We never talk to baby. I would tell one in you and so the woman bear me sniff on them and for say to me in an hour. Therefore, we will teach any of our bone. We grab out of bar, now and trust the window of bone. Teach any money and so or dressing more bones are teaching you here. When you value papa. Into no wound to me and your creativity be to say way. I never got creativity better creativity. I never like a blood sister. Come up and track and water. Yeah, and then I'll say, oh, because you're most a year. Why would you want we never used to walk over the cattle here. And so they'll talk with it. Sanity. To the other women, maybe meaning say, and then to cut, and yet, short, and even for my sanity. Afe mo Ogyam abrabo. Nentro nnokre. Hwe wonim wo hwe ntokwa asi a yabo obi ahwe ho. As we acting. We acting. Acting. Say yabo obi atofom. Ye tu obi tin so ho. Ye tu obi tin ho nyina no. Eno ye friend say acting. Ene say nka wo ye movie ba ko wi anka nipa be wu. Ogyam asa. Enipa anya nkwala say o. Me po asempa. But ade we nko ade masa jania wo keka no
hwɛ wonim ensɛm ankasa wɔ sinitwa mu a wɔ sɛ motimi fifim baabam na mo kan nne akɔfom o sae de enipa ne kakra na afi wo mo pagya firi mu no ensu nya baabi di wo mo nansi ye de obi biase Ogyamboa ɛyɛ ntɔkwa pa butu oboa me da obi biase bo mo de subscribe